to me and face it do so. That one to me and face and John Mama ba. Oba ya bosume na watch me no onye magic. Okay. Davio any penya botere ma John Mama. Wo bi anyone mo betumi di pressure to John Mama so. John Mama ko fie a wo sen ba ye no. A nana do ba ye no. Ana Ghana fo na hu se ewi ase. Sa usuo nsuo ne nsan. Ana hu di mu odu. Ana akodwa mi no a ana hu di eba. Ana wo dihye tisire mu a unto na ntwe yalefo da. Ana wo nua ba akwa awade na ode adwapade beba fie a wo hia wakonta hwe ni shu. Na nana de ye kai no. Oh papa. Dabio ye kai nana. Ade a metumi de akai nana do ne se. Wanu ne obi a obahye nyankopon bo. Na wo ka kire wurade se wurade Mercy National Cathedral ama